Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya money. Minute cash was them. I feel that one thing. Prami brejina, my brego. Prami brejina, my brego. Yepese kumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Fusia. Tamio. Say, oh mama to Odasanii ankasa. Se me do. Empenifo se ahepa ankasa. Ba hu de akasa. Do de wo. Masonso aswansa na me hu de wo. Me de o. Wa ko so ba mi tie kutu. Hwe de pa kasma ka ho fe papa. Ni de ye so kasma ho fe ye. Tamio wo be ku me. Ah. Oya. Na to yo na ire. Amigo, Wala kana ben o. Ben o ye, mo ye. Me ho ye. Tamio. Asa do ho ashi, enya buno. Ya bro fira me pa o ni be mposa ma no, ate. Fan shusha ni ama na ni adwene kakra. Ba ko bi twim. Na munye hwam, enom, ate. Koko jiri sa won tran so de o musu edu won tran koko ne so de ambo so sa won tran de so mo esra koko ne ba o se me be hwe nko me fi wai Tamiewu Wala kana ben o. Ben wo nenim sa duane adu si ja ho nko so mo buya Tamiewu Ampavo. Me see. Fusia. The ampavo. Hey! My baby. And you flower baby. I'm in baby. Fusia. It's the word the ampavo na hey. Ayakwa. Anyakwa. Emo mi din kanse. Huh? Ugunsa kai me. The wo ye na mfa hwe ma. Ugunsa e chena na no ma kai me wate. E dia kra ni ajegisam yi. Huh? What was the morning come on? Me the boba bono. Me the boba bono. You know why? Huh? Hey, come here. Hey, never ye. You let you go. Me who saw you go? Hey, see me go. Go, me say ma. What's today? I get a pain. I'm not sure. Catch them, die pain. To me, come out to do that. Ben was inside your courage. Papa, no. Hey, I'm not Papa.
Come on. Oh. Oh. I mean, right? Oh, did. Papa, yeah. Oh. Yeah. Yeah. Papa, Papa, I'm busy. Mama, Papa, yeah, so go free. Now, Papa, my country, no. Maybe I don't just see one of a jetty. Papa, yeah. What to come for my country? No, hey, Papa. Why? I do. Benjia di setami. Say what that sort of say wa. Tamia wo da so do say wa and dey say fam. Ele me fa mo wo. Sa mo do fon no mo dididi. E na we ya we say ne we su, e na we sisei. Mo asem kurama. Me pese mete wo masam kura. Enom ka so mo ye nkura. Fo masam toto no wa kura nam de ye mfa adwene kura. Emfa wo. Me de fa me ho pa wo. Sa. Ele asem asie wo. Wo de asem asie me. Menita miu yakeka ama magia tumsi etu anamo ne yawese jankana na mbe boayen a etimi awale ya ejake ape ba bia tenana yakobo belebe se woni tamie wu kware senti na woni di se wana tamie wu na se wa wo fifi wo nsem musai sai wonim de wo ye okode jare o cheche tamie wu de se meme sha ase ne nitu anamo no no woni se wa ntamu no gudada enti anu de me ya wa asem mo ni se tamie wu woni maba be keka mama te ase na de kumi kese kra me ne nam no hu se wa wotimi hwe se wa afi ofrem ko se wa se wa na wo pese wodi ni nipadua no ene no honhom nyina ko wura se wa mu metimi gina tamie wu e friend ben pre nan no wontini din eti matena se adwene ho aye madwene se ana muntu no menentu mama ka asem nche ne fa tutrim enye be ma bia ne po ba awawale agya yo se wunni mama me kan kire wo eti wunim sa eti se wono tamie wu hu se wawale agya na se chenchena wo sa so wo so no bekode a yi se wono to twene nchan na ne nkọ se wutuwei hwan pa na esa beka so wo be wale ubi ne tamie wu atumi anya kokudura abanimu a wo de se wade no betwintwamu a ama no so abehwero ene nim tena saa o wunim saa futo ya wode ba mi e che wotirim a wunim e dadwene ho ana wagya akora konto ho aba be si ha ya ka enum sem ya wo chinchin e chen meja hwan akora konto ene wa be si ha ye bunama wo se koto na wo ya na wo de ne ha akora konto ye ka sema na de akora konto asem bam wo bi akokora besiri wo a
Waji jase wa ye hojoyi. Wo pese me obabunu te se me. Me kwatena sa wale we ho. Wo ye obabunu. Abra akra konto. E ba so ba be wale. Satan no ani twetwa wo hin. E de na hu wo akra konto ho. Ah ogi tum. E ma na be ye wo ho ade. E do ko ya fe de. Wo ko ye de na wo ko ho anti. Wo se chinchin atwan. Ana wa fa na chi. Me na menim de ma. Wa fa na chi. E hu sonsono ye. E wa brante de. E ne akokora de mebo he. Sa abre no ne abo bibia gu mani so. Sese ya fe na mani so ada ho. Eti sese no wo asam na aba. Me na mteme ba bia na wo se yan na wo nkomo ani bedie. Yen ka wo de no ne fa akora konto no koto no wa akora onko hwe no wa akora. Aba ne ye kan de ne yakane nyina preko. Me nyini yo. Me da so ayo babunu me wo da ache wo manim. Wo wanyini wakwa ware agyan. Wo mfie sa akonanim. Enti setame wonya ho akukuduro se nyahwe obegya ni nyina manaka. No no betena ne ntena o. Ele wo chi. Na fa won tutu mi o. Akukuduro se mete wor mako. Ajo. Nada wa yade wani kuma koda da man ha ale usu ada dia asem Papa na ejadu ejadu medimaduane ne nyina ajadu abafia se waduane am disi hono wa bedi ni nyina wanna ba kokra wo madini nyina ejadu na ajie aduane ni nyina na nawe Papa na na ti asedu na ka de se yes ba ka me papa so just sit down plan ba ati ajadu ade musam satisai ajadu ade tina so ko je me bana duane di oh wait na me bu fusan ah me dia duane ase bofro na ko fa di ade tina so yesa esi wa yo de ajadu asemo se ka cheme me kwa fum me kwa me yiri ni ho na se me siesie me dia aduane si me ba ne ho me ba ya abofran ti wosu aden a ukuna ba gya aduane na di ade tin so yesa Enya sembia sesen. Ajadu. Adan. Adan ni mugwa sejadu. Be ma di ne sini ba hono so kwa haba mu aba. Woti ye kwotena ho agya kolewa ye aduane adi. Adan. Eko waka. Tiedi. Se tie ni afa ho ban. me ba hono wo kondo Ei. wo kondo nya ile gya hono woti mi no bi ma Akura we aduane. Ayi wa kono sesen. Ajadu. Ada wo gue ni ma sesa ajadu. mesana yo ba Ha? Wo se na wo ba no. ajadu wo panyi mesew me pese me ba ha biem me pacho nya nkasa kire Mate. nya nkasa kire Ajadu ei. Adan. Adan ni mugwa si adan. chawa se Who dey be no ko mu o? Wo tira wo. Ada gbe ni ma sesa adan. Ai shapebre. Adan. Asha. Lebi ane be ma ko. Enya wo a. Ani wo wodi usi, wo fifi adu usi a. Wo fu abodi se. Afu e chiri nyina agom. Hey, yala. Wo tsine. Hey. Mira. Odoyewu. Eja champon. Oh, Mira. Yeah, honey. Mary aduane, Mr. Let's not study the man. Why?
We dey na apeni. Odi ampesi ashushu. Ko bi da so ko fie guso. Ewi ade. Shishi. Why dey? Ba wi aduane. Betna se ni ni. Ah. A champo. Bedi di no wa chiu ma baby atwa fa so. Hwe. Kani oche. Na me fra ho ben. Nya ona kombedo. Akosia. Yaw. Mame. Mumra medidi. Mo papa pesi ame boma no so woni. Ko bi da so nkusu aguso. Mo ntina sna mo ni. Ohu ani wu. Awo ya wo hu ani wo. Ohu ani wo se tawisi. Wanu aduane afre wu kunu so wo medidi. Wo so wani kura no a akorokoro. Na wo frɛ wo mase wo no mefa aduane ni. Awaya efia ha. Wa aduane kura mi ni bida. Yaw. Wasimunya. Kura mi nim se waiting of friend kan nya dem me pia botin. Adai. Chese. Eje tuturu bebia. Akora ne didi akane sadem. Tetwa. De mete ho no. Dabi wadi. Ina nana mo so che ye mensu minya ayo no. Bi de wanya yie. Maka. Eni afutu bia mintu no. Na da metu ni fokura na ni bo furu kura de. Eni wo pia bonten a enkura de nyina no wo gidi. Ohini nua mu a. Na wo ye wi. Dabi wadi. Anya jano. Wo kanu nti anwoma no. Ani so mo to na mia no. Wo ko bete. Na wadi anya. Hwe, papa we metimi anyema no. Wo na wontimi no. Me tatua. Ka wajai. Ajadu, ni bufu a. O jai. Me ka wuwu. Eden. Ayiko. Ayiko. Ya eh. Me da wasa pa za du ti bi fi fie. Di konko sa chere me. Bo ni be na me ya wa. Ti bi ba me yi wo. Ka sa. Fa ya awa ye. O ajadu jai. Na ajadu wa le we nko de sei na wade ne te a kame. Fa ya awa ye. Awade a wo ye hwa sei. Eku na wa hwa. Wo kwa hwa wo mafie. Tetwa. Wo no. Me be do ye no te. Dia no wo ye. Wonye. Tetwa. Me be do ye no te. Wo ke wo boa. Ede. Wo kuma ni masi o. Ade wo ye tie ye. Wo fa ni wo hwesa. Wo ke wo boa. Mabakro no. Wo bokro no so eni wu. Wo dukro mwania ne wo. Wo to mu ya de se wo kroma mu di ade. Wo so ne mo si fom sa. Wo de se mu no si fom sa. So this you want to see from sa we do this here nwa we are this here mu ase nya wo subanya ka to ke for nana wo subanti any one no see community plan no timi nko say na ni wu eti wo kuma me wo se me bre eni bu kwase na wo gu me no wo kuma me no go fa na wa le ku mi se me no na ma bro na sha fa sa di suba mbone enti na no den bro ebra wo mu panyi wani kakra kra e ka na wo den na de no de bra so nyi wani kakra kra adai
Ugbo ni ma si oton. Akuma na da opede. Sa me ba mo ho. Debi na wo ba ye ho a Adam ho se ho ye den. Me ba ye ma bo ago monye so. Ona me se da bere mo ada na mo. Debi na ya da wa ba agu a se kire se obi ani da mu ho. Da pa won hwe. Senti bema sisirisie so gina hui. Wa ba tikiti. Empa kuda sa won na biso. Ye da pa. Wow! Wona mpa so asere na ade ase kwa. Wodu obi ba otomuro sie ya toso. Da pa. Wa ba ni mo nyanfo sei. Wa ba papa bi sei. Da pa won fa ne ntompa so. Asere ne so na woda. Na wo wana feko. Oh, akuma kafra wate. Kafra. Wa ba asese ya wa wo. Wam. Da pa. Sa wan hwe ya wo be. Dabi ya obi ba jenu afiri wonsam. Enti mesida wada da pa. Hwe ye. Na ye sifuo. Ah! Na ba ma shade die benti na wuntimi enkonua wa beti ekiti wo nwura mu entwanua masimpa na mfa yide ntoso Ya ka kire o se ye pempa. One ho anan. Mammi sakuma makuma wo mpempa Ye pempa. wasi wo pempa wana dafo wo huna mane wo pempa wen kanchira mo asonte wo pempa kokoshe wunua wo ware dem au wawade nempa efiri hakoka wa tim nempa kama meseme da me da mu ha metesa wane na yire yire ya firi so afo mu dwasa no no ma sa asesa ya ni agumpa ne wodi ba ma sisiri siese wodo yire ya da ne ayina wo wana afrika wo fom meboa Ode wa kasa bia se wo pa ehunu wa be hu de wo pa ehunu meboa. wo De wa be hunu no me srew hwe na wo pie firi ha. Wa ma obi aso anti. oh dabi eno dia me kwaka magu ani mu ase me dia menka menkogu no yire ni mu ase mo ani mu na meka na wani aba ahosuo na akina dia akukọ ni si ko bo nwura num kwaye num ko twanu ya besimpa na fo oba to mu Dua be na wo kwaye mu. dua be na ni kwaye Dua be na eni ho. Na se sa kwaye no kra se bo wum. Me se kwaye. bo be na wam wa wadi ko mu se banke no Ode twaso na ode ko. media menka na mum wa wadi dia mabona ma Wo bona mane ese de. na nya wonu Na wo bona mane ode ne de ne bebrem yana. wa betu fo am wako twenu ya besibi denti wa wadi dia meka ma kire no na obi hunu dia menkonko ton nkogu no yira ni mu ase na mum metufo wa hwe obi akotide no hwe no de nese Sana wo be ye dia fie ha wo be ba ha bia kransa tumin kransa no wa ba fie. Akuma ne nananum no nko. pia mentonkara menfankara ma hwan Fama mframa meti. hu amfina ma wo kure ka kira da ba ne na yere se me ba ho samfina ma te be bo wa ma ne dia me ye ne sa wo ba ma se ma akwadro na bubu wa Asemu ade bia manugu so me ka so se ne waju ani so. wa wada Ene wada pa na da ho no ni na egu asem. Ai ma da pa da wa fa bi ngene na so. Wo so that we Ode mi se wada wo ma. Ni mana wo ye no kum ha no. Se bia bro so. Isi obeti esi okwohwe wa ha. Oh, but you want it? Who say? Wo ye wode hie. E wo kum ha. This year, mama, O nya ne sa o. Sa wo ye sa na wo go buhwe na nimu ase. oh, Wo gu ye nimu ase, wo gu hwe wo nua be men. Wo dukuru. Wo gu na nimu ase. Esa de kura na nkofo be ka fa no ho. Wo se nim gu ase ne bi ka no. O bi anka se wa fa na de da. Ah. Na so banya wo mu die. Anya Tabi na ko wi nkofo fi sa de sa adwene. Eti sa wo de da ha no mu ya na nka wo fa se kan bi to kon ho. Ena ku pa ba bi twetwa kakra na de banti bi se wa. Woni kura ko bi obi aduane wo kokodi.
so you have me. And if you are saying by becoming. Did the hen how fast can I could try and I am wow. And said the end of ye. Look at I dream bonita ne go my uncle, so me say nya, e wa brabo. I dream bonita ne go my uncle, so me say nya, e wa sazizo. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipandaasanii yo. True Odasanii, Nipandaasanii nyakra. True Odasanii, Nipandaasanii yo.